Sɛ mmaa deɛ yɛkorakora nneɛma, sika ahye wɔ dɔm ho, yɛ school fees, yɛ nneɛma, yɛ biribiara sɛn. Te sɛ a megyina akwan mpo memmɔ broyizi a me kyerɛ sɛ menni hwee. Ɛne DC bi aka bom na wɔn akɔ support ɛyɛ dadeɛ so aba nursing training fire victims na yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video ni aba. Paa na ɛboro assembly no so. Nti at this juncture, yɛbɛsrɛ obi biara a wɔbɛte saa asɛm yi, sɛ yɛ NADMO, sɛ yɛ Minister of Local Government, ɛyɛ NGOs, ɛyɛ embassies, wo a bɛte saa asɛm biara, individuals, yɛbɛsrɛ sɛ mo nyinaa mode mo ho bɛgye mu na yɛbɛtumi aboa nkwadaa no, because saa mmerɛ yɛka sɛ bi nkɔ a lɔre fɛ kuro mu de ɛyɛ asɛm, ɔmo nneɛma nyinaa hye. Yɛn nuanom a atoyerɛnkyɛm ato wɔn no, yɛntumi ntwa wɔn nnwa. Ɛno a yɛn nyinaa bɛsusuo mu na deɛ sisi a ɛyɛ yɛn anisoadehunu ne sɛ ɛyɛ wɔn a wɔte yɛn nka wɔ akyikyi ne bɛnkyɛn nyinaa no, yɛbɛsrɛ sɛ obi a ɔte yɛn nka wɔ yɛn atoyerɛnkyɛm bere yi mu no, wɔn ba na wɔn abɛkɔ yɛn mmoa, ɛsiane sɛ yɛn nuanom bi wɔ nom a sɛbi bi koraa wɔ obi hɔnom a na ebi a na ɔwɔ n'afirikyi kɔm a na ɛyɛ mmaa mmoasen a ɔde bɛmoa n'ase na anka agya wayi ne ho fi no bi no, na ɔni bi mpo a ɔde bɛyɛ. Nti ɛno adeɛ na ɛyɛ adeɛ a na ɛyɛ awerɛhosɛm so na ɛsan ɛyɛ aniberɛ paa. Mpaboa ho sɛ wafa wei baako, wafa wei baako, sɛ yɛ biribiara sɛ yɛ laptops, yɛ phone, yɛ sika. Sika deɛ mmaa mu nim sɛ mmaa deɛ yɛkorakora nneɛma, sika ahye wɔ dɔm ho, yɛ school fees, yɛ nneɛma, yɛ biribiara sɛn. Te sɛ a megyina akwan mpo memmɔ broyizi a me kyerɛ sɛ menni hwee, we don't have anything. Nti sisi ade akɔyɛ deɛ, yɛhia mmoa bebree. Yɛsrɛ mo, yɛhia mmoa, yɛhia mmoa paa, because ndora deɛ yɛante asɛm de sɛ June 4 ɛkyɛn a na ɛkyɛn sɛ yɛyɛ September na ɛno no yɛ June, yɛ yɛn nso yɛyɛ 4 September. Nti yɛsrɛ mo, etiefo, yɛhia mo mmoa, yɛhia mo support. Me ne wɔ kasa, nkurɔfoɔ ataade na na ɛhyɛ me o. Megyina ha, obi ataade me adeɛ kura me ani, me laptop, me bibia me ni bi ɛna mede gyina ha. So asɛm a ɛnyɛ yɛn sɛ nkeɛ kɔ yɛn nso so yɛ time aka yɛde wie school no esua yɛgya wɔ kɔ sɛsi yɛ na mmerɛ no so a yɛbɛyɛ. Paa na ɛboro assembly no so. Nti at this juncture, yɛbɛsrɛ obi biara a wɔbɛte saa asɛm yi, sɛ yɛ NADMO, sɛ yɛ Minister of Local Government, ɛyɛ NGOs, ɛyɛ embassies, wo a bɛte saa asɛm biara, individuals, yɛbɛsrɛ sɛ mo nyinaa mode mo ho bɛgye mu na yɛbɛtumi aboa nkwadaa no, because saa mmerɛ yɛka sɛ bi nkɔ a lɔre fɛ kuro mu de ɛyɛ asɛm, ɔmo nneɛma nyinaa hye. Yɛn nuanom a atoyerɛnkyɛm ato wɔn no, yɛntumi ntwa wɔn nnwa. Ɛno a yɛn nyinaa bɛsusuo mu na deɛ sisi a ɛyɛ yɛn anisoadehunu ne sɛ ɛyɛ wɔn a wɔte yɛn nka wɔ akyikyi ne bɛnkyɛn nyinaa no, yɛbɛsrɛ sɛ obi a ɔte yɛn nka wɔ yɛn atoyerɛnkyɛm bere yi mu no, wɔn ba na wɔn abɛkɔ yɛn mmoa, ɛsiane sɛ yɛn nuanom bi wɔ nom a sɛbi bi koraa wɔ obi hɔnom a na ebi a na ɔwɔ n'afirikyi kɔm a na ɛyɛ mmaa mmoasen a ɔde bɛmoa n'ase na anka agya wayi ne ho fi no bi no, na ɔni bi mpo a ɔde bɛyɛ. Nti ɛno adeɛ na ɛyɛ adeɛ a na ɛyɛ awerɛhosɛm so na ɛsan ɛyɛ aniberɛ paa. Mpaboa ho sɛ wafa wei baako, wafa wei baako, sɛ yɛ biribiara sɛ yɛ laptops, yɛ phone, yɛ sika. Sika deɛ mmaa mu nim sɛ mmaa deɛ yɛkorakora nneɛma, sika ahye wɔ dɔm ho, yɛ school fees, yɛ nneɛma, yɛ biribiara sɛn. Te sɛ a megyina akwan mpo memmɔ broyizi a me kyerɛ sɛ menni hwee. Ah, NADMO fire victims na eti ɔmo nkɛn. Diam. Sorry, yeah, adadeɛ so aba. Yeah. Daa abafoɔ ɛyi ma ɔmo nfa mma mɛhwɛ agya no sɛ ɔmo sika ahye. Mesrɛ ɔmo a ɛsɛ ahokyere wɔ mu saa deɛ, sika deɛ bia ntaa nya nto dan mu saa. School fees no kɔgye sɛ ɔde ba abɛtua fees anaa nyɛ saa na ɛteɛ? Ɛdaa dan mu wɔ agye deɛ yi nti mɛnni maame sika no mfa mmaa mpena mfa nkɔbɔ akɔnma mfa mɛbɔ adwaman na wotee sɛ gya ahye no akɔka akyerɛ maame sɛ meme ba no ɔne wobɛgya sukuu no abɛtena fie. Wobɛgyee sɛ yɛtwe mo nti na wabɛgyeɛ. Ɛyɛ dɛn na ɛda wo nkyɛn mɛgya kotom? Sɛ bia na onya mfa nkɔɛ. Onya mfa nkɔɛ sɛ wokɔduru sukuu mu nyɛ first thing wakɔgye school fee. Ɛno nti na ɛpam ma akɔ fie. Wakɔduru ɛda wo dɛm wɔ agyedeɛ yi ɛpɛ oni anaa wo se dɛm wɔ na ɛneɛ na ɛho hia pressure na so saa na wama maame amfa nyɛ business. Ɔmo yi ɛno mfirim dan na ahye no, yɛni dan ho nkɔmmɔ. Ɔmo nyi sikasɛm kura mfirim ɛdan na ahye na yɛni dan ho nkɔmmɔ. Ɔyɛ afei ɛhefoɔ na ɛkɔɔ wɔ yi? NADMO na ɛne DC. Na mo wɔn adwuma ne sɛ? Ɔmo na asɛ sɛ nsuo yi fa baabi a, ɔmo rescue, ɔmo atwerɛnkyɛm, ɔmo rescue ya. Ɛyɛ aban adwuma. Atwa wɔn. Na neɛ ɔmo sɛ ɔmo nyɛ ɔmo mmoa bi a ɔmo adwuma na aso na ɔmo akɔ ɛnyɛ mmoa. Oh, sɛ nea Mɛ ne ɔteɛ yɛ mɛboa Ghanafoɔ. Yɛ adwuma yɛafa ato yɛaba adwuma ɛne yɛyɛ. Nti ɔmo mɛboa wo biara. Nyi saa topic no mfiri so. W'adwuma no no, sɛ adeɛ no hye a, kɔ kɔsiesie. Ɛnyɛ mmoa. Yɛka sɛ mmoa a, ɛhye yie. Wɔn a wɔn adwuma no ankɔ, na me ne wo mmienu nyɛ yɛn adwuma, ne yɛatam yɛn sika sɛ yɛkɔ sɔpɔɔto ama nneɛma akɔ so wɔ hɔ. Ɛno na wɔka no sɛ Kowal Group Kumawu TV foɔ aba abɛkɔ yɛn mmoa because ɛnyɛ yɛn adwuma. Children's Home wɔ hɔ, ɛnyɛ w'adwuma. Na wɔatam wo sika bi a ɛda baabi sɛ merekɔ wɔn mmoa. Ɛno na yɛse wo, woaba aba abɛboa wɔn. Na aban ayi nkurɔfoɔ asi hɔ sɛ mo adwuma ni, yɛtua mo ka. Sɛ mote sɛ gyahyehye akɔ baabi, mote sɛ dan bi abu, mote sɛ adeɛ bi a aban de sika ayɛ ɛresɛe a, monkɔ nkɔboa. Yɛfrɛ no mmoa. Ɛyɛ adwuma, ɛka ho nti na yɛto aba, ɛka ho. Wɔn nyɛ mmoa bi, wɔn yɛ na wɔsiesie sukuu no. Mo a mommɛsrɛ mfiri yɛnni thousand koraa de brɛ wɔn. Nkurɔfoɔ bi a mmɔbɔ koraa kyɛn weinom, yɛnni thousand de ma wɔn. Ɛno nti na yɛto aba, ɛno nti na yɛtua tax, sika no da hɔ, monyi bi nkɔyɛ. Biribi a wo nsa bɛka sɛ woyɛ no. Adeɛ biara a wo nsa ka sɛ woyɛ no, fa w'ahoɔden yɛ. Adwuma ne adwene. Ɛne nimdeɛ ne nyansa. Ɛnni asɛm ma ade a wobɛwu akɔ no. Di na wo nsa ka biribi a, fa ahoɔden yɛ. Yɛtua tax saa, yɛnya mfasoɔ bi amfi so na mobie sukuu baako na ɛhye a, mo sɛ nanso ama ɛsɛ yɛmɛkɔ mo mmoa. Kyɛ sɛ yɛde yɛni sika yɛde bɔ bra, mboa. Yɛde abrabɔ no, ma yɛmmɔ bi da, mboa. Wo nkyɛn ni ɛkɔ so, wo nkyɛn ni ɛkɔ so yi. Sɛbi mo ama deɛ baako pɛ sɛ montumi nyɛ, monso afrɛ yɛ. Kyɛ sɛ mo deɛ biribiara mo hia firi yɛ hɔ. Adeɛ bi a wɔ wiase bia mo hia firi hɔ, dabrɛ yɛ mmoa mmoa. Nyɛ sukuu na metaa wɔ mo. Aban no nkɔnkɔyɛ. Ɛnyɛ a wo fie hyia. Wonnye mmoa mfiri baabi a, in fact sɛ wɔba abɔnten mpo bɛsu sɛ ahye a, wo koraa yɛ ankorankoro, nnipa bɛbɔ wo tiri so. Wo a Ghanafoɔ nkyɛ wo sika da no, wɔbɛbɔ wo tiri so na ofie ahye a yɛnyɛ wo dɛn? Nyɛ nea ama aban yi sika sɛ wɔmfa nyɛ na ahyeɛ ɛna moba bɛgye sika firi hɔ. Yɛnni thousand, 10 pesewas, yɛnni bi na yɛ prɔto koraa yɛntu obi nsi fie ne yɛakɔdwene aban adeɛ bi ho. School no wɔn nyi school fees, nursing training no wɔn de kyɛ, na ne nyinaa moyɛ no dɛn? Ɛna obi kɔ nursing training a bɛka ɛda soɔ tumi gye nipa baako 3,500 4,000 ɛno yɛ wɔ wuram no ansa na every 3 months bi term no moagye mo fees. Hwɛ nipa dodoɔ a ɛwɔ nursing training hɔ, sɛ mo kura nipa thousand a, fa times 3,000. Ghana wɔn treat yɛ sɛ mmoa o. Term bia o, fa times 3,000, 30 million times 3,000 and calculate and see the money that he will give you. Na wei si na mo saa bɛka kyerɛ sɛ yɛnkɔ mmoa, woka sɛ yɛ mmoa o. Wei na nkora no anya abotɔ mbɛdi w'atam. Na daa me koraa meyɛ ankorankora a memmɔ ɔbrɛ a mennim hwee. Yɛde sukuu wei ahyɛ me nsa. Na every term bia megye 3,000 times nipa thousand. Wei sika no amount ka wei sie mɛfrɛ obi. Metumi mia mmɔ so ma no nyɛ kama. Adɛn na ɛyɛ a moyɛ yɛ saa? Adɛn? Go to Dunkwaw and see their nursing training midwifery. That principal no nkoa deɛ mbɔ n'aba so. Sere na ɔnsere, ba mebɔ n'aba so. Ɔmpɛ sereɛ koraa. Wote aseɛ? Ba mebɔ n'aba so. Daa akɔhɔ sukuu no abɛka sɛ sinkran. Papa no design school no so onim sɛ nipa taa mu, onim sɛ ɔgye sika, sika fa ne nsam. Nti ɔsɛ ɔdesign school ma wohu sɛ ɔnyɛ kɔhwini. Te sɛ adane aborosan nko ara na wɔadua wɔn green grass na wɔayɛ classroom ne nkonnwa a wɔte so a, wobɛka sɛ aburokyire na yɛabue school no. Nti wote din sɛ Dunkwa Nursing Training, woahwɛ a wonya hɔ ne yɛse kɔ a, wompɛ. Baako wura environment hɔ na wo kra ani agye. Na na mekɔ kɔ best nursing training, three, wɔn ka ho. Wowie abɔhwɛ. Medi torɔ a bɛka sɛ medi torɔ. Ɛ akɔ no wofiri mu pie entrance sɛ aha na akɔ sukuu a na w'ani agye. Na sukuu a wotumi ahunu nyansa ato fɛn so ɔde gate ato bia no kama na wowura ɔmo administration okura kɔn bɛdɔ adekyerɛ kɔ so. Na mo deɛ mo deɛ mo nya mo a mo mfa nsi nkreti mo ma aban no na ɛbɛyɛ. Wonim sɛ principal no nye mfiri aban hɔ. Ɔno ara de fees na ɔmo gyegye ne adeɛ ɔne mpanyinfoɔ na ɔde bi yɛ na ɔbuild school no saa. Adɛn? Sikadie basa nti biribiara temanfoɔ na ɛnyɛ. Yɛn ara so monyene hwee mfa ma yɛ. Yɛn temanfoɔ na yɛtua tax no. Yɛtua wie na mobie sukuu no a yɛn nkoraa no kɔ bi. Yɛn ara ɛhɔ no mogye 3000 fa 4000 firi yɛn nkyɛn. Ɛmu protocol. Sɛ ɔba no exams no kɔ ansa anyɛ fɛ kakra a, protocol sɛ wotua sika twitwiadie ansa ne afa no nso ɛyɛ yɛn ara tax na yɛde asi sukuu yi. Na wode fa no wie na akɔhye nso a wosan bɛka akyerɛ me a wogye me fees no sɛ na ɛneɛ fees no a mogye no mode yɛ dɛn? Wodwene ho a ɛntɔ aso mu. Do you ever think sɛ buroni bɛma nursing training ahyɛ bere a ɔgye fees na ɔbɛka akyerɛ mo temanmufoɔ sɛ come and support? Asukuufoɔ maame nom nsa mɛsɛ bɔdɔ ansa na wayɛ building no. Ah, Ghana paa yie nipa tuntum awurade. Biribi abɛyɛ fine. Nipa tuntum. Biribi abɛyɛ fine. Sɛ nti na bidie mpɛ white yɛbɛsɛe ataade no. Bidie sɛe ataade white. Oh, Ɛsɛe ade Bishop, fufuo. the nation's uncle. Ɛden sɛ kɔkɔɔ ka ataade mu. Kɔkɔɔ ayɛ toto deɛ yi. Yɛ a na ɛdene sɛ ɛka nkurɔfoɔ ataade mu. Nanso bidie nko ara deɛ, obi ɔtɔn bidie biara bɔ tumm na ɔte hɔ. Aka n'ataade mu aka ne wedeɛ. Tuntum, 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 tuntum ɛfo. Tuntum nni nkayɛ. Tuntum, adwemmɔne wɔ tuntum tirim. Tuntum yɛ pɛsɛmenkominya. Tuntum pɛ sɛ ɔno nko ara bɔ bra wɔ n'asetena abrabɔ a ɔbaeɛ mu. Tuntum ahoɔyɛ a, tuntum abayifo. Tuntum, tuntum. Leader tuntum koraa di w'anim a, woyɛ tumm. Due wo asase a wo hene yɛ abɔfra. Due asase a wo hene ɔyɛ abɔfra. Na wo mmapɔmma to pono anɔpa. Na wo mmapɔmma to pono anɔpa. Nhyira ne wo asase a wo Yɛka hene sɛ yɛ ɔdehyeɛ. asase a wo hene yɛ abɔfra a, ɛnyɛ sɛ wanyini yie o. Adwene no mmrɛ. Adwene no nnim Kristo. Kristo de abɔfra susu obi a ɔnnim Awurade. Nti due kuro a wo hene nnim asafo Awurade na ɔnte ɔdɔ aseɛ. Nhyira ne wo asase a wo hene yɛ ɔdehyeɛ ba. Nhyira ne asase a wo hene yɛ ɔdehyeɛ ba. Hwan ne dehyeɛ? Awurade Nyankopɔn. Wɔn na yɛ dehyeɛ. Enti sɛ wo hene ne saa ɔdehyeɛ no a, na sɛbe ne ba yɛ wo hene a, wokɔ w'anim. Ecclesiastes 10 verse 15. Eti wɔn to nnwom bi wɔ gospel wɔn se, M'agya ɔyɛ ɔhene, me na ɔyɛ ɔhene, ɔhene Yesu ma no yɛn. Ɔse nti nhyira ne wo kuro ne asase a wo hene yɛ ɔdehyeɛ no ne ba, Yesu ba. Ɔhene bi a onim Awurade no ɔma kuro yɛ fɛ, kuro yɛ akɔnɔ. Sɛ muhunu akɔ akwa. Yo, ɔman adehyeɛ, this is the nation's uncle, ɔfa Bishop Lumba. Wiase no nyinaa wɔ fɛ nie. Ɔman yi nokorɛ asa wɔ mu. Nti mebɔ me kwabene sia no moahu sɛ mo wɔfa m'ani abere. Mese mo nyinaa monka me ho wɔ koowa dwumadie so. Yɛnka nokorɛ nkyerɛ nnipa. Ɔmampanyini yɛ mfonsoɔ a, ka nokorɛ kyerɛ no. Saa na minista yɛ mfonsoɔ, ohia nokorɛ. Nananom ahemfo, apolisifoɔ, asogyafoɔ, hɛ, obi bia, wo ɔfa koraa meyɛ bɔne a mehia nokorɛ. Boa me na yɛnka nokorɛ wɔ ɔman yi mu. Ɔfa Kwaba. Nsɛm a ɛbaa yi, ɔfa wodwen ho sɛn? Nti adeɛ a ɛtoo Kwabena a sɛbi wannya respect bi ama na ɔka afo kyerɛ no mm. ɛtumi bɛto Yaw Konadu na ɔno nso agye the same fo. Ɛsɛ Ghana politics football awurade nsa nim. Gyina da bi a meka kyerɛ sɛ mo a mo nni asɔfoɔ no akyi deɛ nea bɛku Nti prophecy no wonyi wɔn boa. Nsɛm a ɛgye nteha wɔ Ghana ne social media nyinaa na yɛn yɛn nso yɛakeka abom ɛna yɛn nso yɛka bi ama wo nso wate. Making sure sɛ wobɛhwɛ kowa dwumadie ɛyɛ adwoada ɛkɔsi fiada na ɛbɛyɛ dɛdɛɛdɛ. Mo host Diane ɛna mede rebrɛ mo.